Sesi aya ne mo kasai kantanka emu na yida ni funu ne yehunu nanso abusuafo ahye date se 25th June ye di animu ya omu bepa emu na afi omasie no ene mbisa se ne de no besie no omo de statue na ebe tompem anase sei yese kantanka ba wiase ne nipa emma wode won ba tiasefo asa azuzu ye nkwadansia ne mu no obi biara ni hɔ a wɔhono papa anim tesa amre papa sha adakam se wa yesie no se wo se su kwote adakam se ye de na akoto baabi aye ne se kyese ye de nnuama afa no ho ebe ye ne se tourist place yenim ho hwe amasa media busuafo eni abre nanso ye social media so ensembu ho a yen kan nyina enti ye say 25th June hwan ye besie no hwan ye de beto mpema ma jamfo akwahwe nani echi na ye den na busuafo say ebesi na free bra kantanka wu ye besi ne omuhu na amu no that lumba de lodi ye nchai we nso aba betwa mu part 1 2 3 and 4 Ayamusha TV meso so be subscribe video wanya abotre na wa kire wa adwen wo comment section ho bo ne ani die kwan so na afi wa share video amodofo bi anya bi ahye that lumba free mu na busia nse bebre na asie ma me bempomo ya that lumba nua panyini say me pese me hu me nua na mu ni sanse kwan ya me nua that lumba fa so a wo wu ye na busia me nti ase enti abusia Tupac abusia pan Tupac emma ne kwan na onkonko ye autopsy ananso onko hwehwem adekodi eku that lumba nanso efiri besi bra na oye na adwen se obepedi eku that lumba ebesi bra ye sie that lumba o si that lumba anim dua sei no wanhunu bio enti so onu ni nua kasa ayo ka se oba back to Germany na fe woni ne yire ma me akoso ase wa betena no abusiafo o se eno ano no anase ba oba ga na obehu ni nua nani ma na obehu ni internet ne so no se me hu mi nua no firi gadochi me nua be ma agu ma me nkwohwe nanim wo esukoti adaka ma na se mo kire honom no de onu ma me akoso abempoma wa hu bida eye ni koso no ye bisa ma Faustina Fosu a ono ene dida de lumba echi a wo ye won nua keto ano ye bisa ne se onua be ma no hu no se me hu ni pa wodam pam na no ho aye fese ne bibia ejamfo ni adofo ko hwe Charles Kwadwo Fosu a yabone nsamrane se dad lumba ni achi ene ni dinkre tato ohamu nchichemu aduoson se enye dad lumba ohamu nchichemu aduasa se eye dad lumba enti abeye atwema mentwe enne yebetene se yese dad lumba na mu no ye di kansie yansa na se ebu that time de no ye abusia panyini wo so na abusia panyi kofi owusu bu ahen Victor a ne yebone nsamrane se Tupac ne kasamafo e wa Accra High Court eno ma ga na nyina ate ase se enye da lumba ne ene beto mpumase no hwe muka ase ase emu a chema mentwene manso da so no enye ono a tama mo prepremu ye ne yesie da lumba dadada na yesie no East Legon enti enye da lumba ne de bae e ma Ghana fo nyina atwitwini susu se ne jese de Ghana fo bi mu dodo na beka se ebrom ko hwe da lumba ne echi na enye ono na emum ne ye statue se bi anase akuaba no Ghana fo bi bagitum se na ne ye no kre ya twetwe asem ya basa ne asra ema ebesi nne enkrofo gusu bisa se da lumba mu ne afa benkum afa nifa anase afa he ebisi da lumba mu ne yaton ebisi da lumba mu no yetwitwa ne nsa yetwitwa ne hwene yetwitwa ne tirinwi ebisi da lumba mu no enye ono na hye East Legon fie honom ebisi da lumba mu no kra yensie ne East Legon fie ona abusia panni ko fie wusu bu ahen ene nkaye bia ekeka ho enanim ba bia wowo ebisi ne se da lumba yesie no se yensie no abusiafo yenim se obi wu a ye bia ne so me yekohwe da lumba de yenyina nim se ye de o se o de hye ne wish mu ese yenkata nanim enti dad lumba nim dua de ye hunu enti ni nuanom na busuafo bi mu enhunu dad lumba ma me Faustina Fosu na so hunu dad lumba na ne ho aye fe kra sense ote ase no yetiti ni social media no se Calvin ye dad lumba baba ma panyini enso so se dad lumba oye ne papa ni mpon se bia nya nkyai no wanhu nanim se ye no kre se nya no kre social media se me mfa anya asem bebre wei ena ye busia last month ni mu ho ne ehu se eye kantanka busia panyin ni chochofo age omu adwa e wo press conference bia se ena omunya akwanya na omu de to Ghana fo nyina anim se ebre na so se Ghana star ewiase nyina hwe no na okuma ni be ma ni monyamfo a
chese wo chechire dom abusuafo a woda Kristo asafo ano Emeritus Kantanka Safo Kantanka wo twa nani ahweban na twa wo twa nani ahweban no abusua ode hia nko akon adwane ena afei de wo pan ne ye na yipa ne sent no mu ye yewra Kantanka yipa esanse Ghana wiase ni Africa nya ne so mfa so the star of Africa yakọ baabia tumsi yetene nkambo ne samra ne bo ne din edimpan so na yebo se dimpan ne yebo dia na ene wo so mu ye na eye ho nhyehyeye na abusua nam se wo de hyepra kon de hyepon ti no na wo se ye ne dotiye 2023 ye ohumomo de to so aduonunum 25th of June ena abusua de ne betompem na afei ejamfo ne adofo aba be hye nani achi eno enom de bo Ghana fo nyina amane na aduana kotoko adihibusua ewo esunya santeman so si emfantu omanfo nyina nim se won dihye onyankopon onua bema won papa woba otwa na ni hwe dan Apostle Dr. Kwadwo Safo aya ohumabo bosume ida etoso aduonunum ana yebepe baabi edinato eye June 25th 2026 saa day ana busua ani asore mpanyimfo ani manyina aka wodwuna bom se saa day ana obehwe on dihie korabe afi osime mfanto Ghana manyina ani mu se obi sori ba so ya sori panyini oyi oba bi ana oyebusuani ebe gina oka sembia eyehurodowura da sem ma obi antie no gise wati afri aduana kotoko royal family ewasumunya ebusua panyini owura nyantachi adumako anum ansana waje asemuna tum Ghana fo nyina amane ne nyina ye twan mu hwe TV ye twan na eja danduru ho a ye de live stream ane bibi e bekoso e wodotiye na se ne e de aba besomo se si a ye te wono ma ne ye ti se ye se dad lum debedi ano no dad lum ba mu ayira me kan mana kamanum ye se ye wra Kantanka mu ayira ne ye se emu be ya ye se ni funu ayira ni funu sesei e no mu se ye wra Kantanka ne kasamafo abusua ne kasamafo se Yawra Kantanka ansana onyini duru se sabre di akora metimi akone ne kine ye sanse Yawra Kantanka Erade hira no Erade ahira o man yo hira o man Ghana Erade ahira o man wo hira Apostle Kwadwo Safo enti wo hira Apostle Kwadwo Safo Kantanka enti wo man mfi wo di ni mfi a wo si wo die wa asase na busia de ya ne se niema na nko se enya fira no Ghana fo mpanyimfo am ye nya emfa no ntonche so cheke hwe petata kram ehu se bibia betimi asifri nnadi kɔ nyina no ena o se mabusua panyini o se yesa abusua churchofo o se yesa eni abusua kaya amohia mu ha se Mother Roma me eye honorable Apostle Kwadwo Safo Kantanka senyame ya adom na oto nsafra me se me mra magima home okuafo ye adwuma opon sami pon madwuma na me kosa me kwagima home ya Mother Roma me srema aburu me srema oson ade ya fra ne sesekan mamma bi nka me nipadua kire se me amfa no nkwankoto ma kire ne apapa ne yam ne ya tuni nsu na gude asa wa ahyem da bi okọ beda no nsuo ye maniska se oduru kwa ma gito nsu a ono agu yafunu be mu enti masa ansi ena abusua chocho ni nyina se mamu ni kra mamma ne nse frisi mu nche ezuko chi adaka mi ko pehwi wo he mi wa mewu awie enti se mamma ne hyem cho mamma na nhyem ancho adedai mewu enti mamma ne nsemu nchen ha mo ho kra kikiki papa monko pa me kra bre na asem mfa na asem nko ena ene oka kire abusua no abusua panini ne na adehie bia wo honom ena omu nso kiro ni nyina gu omu tirim ne nkrata so enti omu ti se wafiri mu pe no ze be wo se kwaya na hyede ma no nso abusua ya nyina ya nim ye te ya de nim se abusua nim ba bia omu hye abusua nim ba bia Yawra Kantanka hye nenso abusua ba abonten abeka se enna omu ne omu kase o ma hye day se 25th of June 2026 ye yi Yawra Kantanka na ya ne dotiye no omu hunamu no emu na yira se o de hye ato abusua soso ne abusua panyini etu gina ekọ hwe bebia omode hye no oda
Ama him no ka say abusua kra na ye de share ni mebi oda. Abusua ni. I'm telling you for a fact. If you man no ye ntia de share no wo ma 7 bro ni be kata 7. Ma 6 no kra na aka no kra no bia ni mebi an papa da. No de o man hene de eya ade a eye abusua kra ya no se ye de share no eka to wo se so to a memma ye mane na ho enche. Sebisebio sika kra memma ye mfa ne nka no. Enso na ye tie abusua na ye de share kra ye hu bebi oda. Se de sika aka no se bebi o share kra na yenim. Akamamrem no yensa ekwa ho nti no messe dok se yede betwere ha sapepe na ya je abusua de atum se onyame ya adoma june de toso aduonunum wo ya kan hye mu sapepe and ye gina so adisa ankomo we enti oman de meka ne se newspaper be reporti na se nye efiri abusua ho na ye oba bia na obi a ene na meka a kire Ghana for se yenko back to abusua na ye mongu die free abusua ho no ena kire amamre die free abusua ho no ena ye de eka asem enti abusua se ye press conference ni di data ban eno na oman ni nyina no information fair no muntie na eduru ho mo meboae na yentimi enkata e papa no ena ye de kisi medasi p 25th June ene mu bishia ye da mo sipi ye hwe no wo se abusua panyini ni abusua mo se o mu huna mu no e man so se free bra won papa wu ye omu hu no papa animu da enti so papa no wo wu ampa ana wo nwi ana era Kantanka odada ye oni edi pilolo wani beti o si Adom be ndoti o si te kwa de ana wo wu se ne wo wu di amu ni we amu ni ewe se abusiafo se omu nim ba bi amu ni wa na ne hwan ne ko fa amu ni de ko share su ko tia da ka mo kire hwan ena si den na abusuafo enhunamu no omunim ba bi ewo nanso yese date so mbeye doti ye onto mbeye doti ye no muhunamu no hwan no mude ne ba hwan no mbede da no ano mbeye abusuafo ne ba kwa de da no amaye sa yeye ewu nya de didi agro no obi ahye da beda empaso se muni da me na ye ka ya ye papa wan cry papa de ja ebetimi asisa. Can it happen? See ebetimi ayi obi say yes obi awu ayi obi asina namu ema no mu papa namu sinini no nipa ne yehu namu ne ebetimi ayi obi adeda na ana yentimi nya sadia first amuni way secondly sabusiafo so muni ba bia amuni wa hwan na de ko sha adakep anema nim hu bi ena o mayi o mani ana abusiafo so nim hu bi ena o mu mpese emma be hu ba bia amuni wo enti no mu so beka sa akire ya na ana na adenti no mu de betina social media adenti na se obi asamba na so de betina social media se de social media ye ayi a whole African star of Africa. You Kantanka wu ye yenhwe niam si ye wiem ye kusu ama wosi gu nkrofo ha makai ema ye hu se du podcast ye tutu ama kwaye mu adampan ya shrade Ghana shrade enkomsha nkrofo hyefa hu se Ghana mpanyfo mu nsori o onsoli na ye Kantanka wu a ye benu ye ho eniema bi won ho a wose ye kokko gifiri ni ho ansa na woto na nanom wose do Ghana mpanyimfo ansole ye kan ye na pam ho e kan ye nan to so ye mfi ya pam a enne Kantanka na ekwe enti saa nipa yi a otimi ye service ye janan bia ema chese ejanan bia ne ye eniema bia enwanwa enipa bia otimi ye ka ewo Africa memu yenim se nkanmrofo na ye cars ne ade eniema bi ehuni se ye mrofo na be ye ose me Safo Kantanka asantini de hye me say nso meye bi ade amrofo ne ye metimi aya trasa ampa oyama ne tra mrofo ne ma chese ne car ne nya accident on se Safo Kantanka ne car konya accident da why to the sense car ne nya accident ne bo ne mu ozin na so timi nya car ne bia car ne nya accident enti sa nipa wei eye de ne ehu na amu na ye de kwa ne timi de no ho ase beta social media etimi ka se ye hu na amu no social media so ne be hu na amu na na ede ade na WhatsApp busiafo ne di gu akwan mu ansa na 25 na so
ne yankofa statue bi ama metumpem emu ne wo hen yeguso ebisa Dad Lumba part 1 and 2 where ya Kantanka eto aso amamo 3 and 4 eyamunhwe TV fadwenche ne to comment section ho se emu ne mane na afasie eno mu pese abusuafo no bewe bia na twema mentwe bi wo ho no ma yeye nim eno mu pese abusuafo no ba na se abusuafo ne na de asie eno mu pese mane behu cause yehu amu a abusua ye beda ye yehu amu ba ya hyede tie be ye na eno no amu no amusimu hu ne sei ente abusuafo na afasie no ma hyedade driga man no anasesei anase amu na nkasa ayira na ne ayira de ahwan ne fa ko hye eye fridge mana iso ko chia daka mog wono hwan ne fa ko hye honom ana amu na tu afiri wiasim matusala ana henoko Elijah abusia ya adwenche fato comment section wo eyamunhwe TV so pese ye betwa wo wedding ma wo engagement everything about videography photography o birthday photo shoot pre-birthday photo shoot pre-wedding photo everything about that no eyamunhwe TV we ye no pese be fa ne live emma de ekoso bia na abrochire fo na fofo nuanu e wa abrochire omunso enya akwanya hwe de ekoso nyina bia eyamunhwe TV fa number na discourse na management nkasa wadaro ma nya subscribe ya no ya mame na fe wa she video amodophobia nya bi ahwe eye wo fe eye wo de woni je ho ntia no like amame mosomfo nana